Paniana Shasia SSA. Na uko Rwanda emamua. Chief imam bi wajidi ye pa. Ye friend no sadete Mosanagi na ama. Na Mosagi na ama na omukyere se wakokumpira ko nyameda ho. Na ensamu ade abre Mosagi me ana no. Anyume ye de munsa nyameda ho. Ene na asam kase na ato no rabusiafo sane so ai. Sa kase boye nuanu mienu. Kwabena ne akosua ya tena se ebe kenkan dia mamo no ye demo live for Facebook ho. Wo kwa Sompa 93.1 FM search ye like. Wo wie so a share na won fafo nya bi nhwe. Wa dwonkyere wo susu ye ne fafa ofa bra ebe kenkan ne brepam dia ma wo. Eno achi no kwa YouTube ho eye Sompa TV. Sompa TV ho so behu ye. Na ne wo hia bia no wo de afa wa me ya kenkan ne kama e de ama. Yensemfo panyi owura Asante Benedict. Koku ajando voice editor papa. Wano Rocky and Nebu Chidom ewo studio. And you know me no ya yatana sie bekenkan nsami. Medi ene. Akosuya eje wakwade mene bema. Nana kwabena kese afei ensam no eni. Yanyina yenim se yanuanom ya wokọ nursing training schools ahodo no. Ya eduru mere bia wo wontete kakra ya yede ma wo mo famu a bosalawa na asu. Wokọ akyerɛkyerɛfo na famu so a saa pepepe enete. Na yanuanom ya wo gentete se wo kyena bi wa be ya akyerɛkyerɛfo na omo so timi abo o manya de kyerɛ na afenso adesua no. Wokọ na se ye ma walawa no a amanfo bebere frase ya omo ka se nokure nie saa lawa no ebe ya yentwam. Obi o hɔ no mu a enye chicha adwuma na opese wo ye o. Se alawa na ewo sukum hɔ no obenya kakra de adanda no ho no eno a na hia no enti pa se bia wo wa kyerɛkyerɛ adwuma no de na koma so se bibi wo kyerɛ bia adwuma wo ya na mepese bia me fato me ho so me nkwa na nyina meye no ebi wo hɔ na ni hɔ eno nti Ghana fo bia ka se saa pa na mekɔ no de a ɛwɔ se atwamu obi nso kura kyerɛ se alawa no wo begyin kakra wadru se wa wie sukuu na ɛwɔ so kɔ national service no wawu ya ne ekosie na wia alawa na sim abanya faso bia won so eno da nkyɛn so a sɛ wonya agye alawa ne sei no a wobɛhu sɛ na wɔde yɛ nneɛma bebree ya ɛnsɛ ɛmfata ebom sɛ ebinom wɔ hɔ a ɔmo de yɛ nneɛma ɛboa de sua ɛne nteteɛ na wɔgye wɔ sukum hɔ ne deɛ obi kura kyerɛ sɛ saa alawa nkakra na ɔmo gye no ɛno na ɔmo de dada wɔn ho saa na deɛ manfo bi ka sɛ bɛyɛ yɛntwam na mfaso bi ani so no ɛba ne saa na ahadwen na aka ho bi ama de wɔtwe dɔm ɛma saa akyerɛkyerɛfo wɔn a wɔgye nteteɛ wɔn kabom kuo ne din ɛne owura kakari Patrick ɛna wɔne Sompa kaseɛ ɛdi nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ nokura nie saa nsɛm no deɛ woka no wato bo ase paa o asɛm bi wɔ hɔ a sɛ bi wonte ase a bopi wɔ bi a wɔte ase na wɔnkyerɛkyerɛ mu kasa bi wɔ hɔ a wonte ase a ɛnka bi biara ɛmfa wo hu ni kyerɛ sɛ sɛdeɛ nipa reka no no ebi a wo wonte kasa ne ntetɛkyerɛma no wɔn hu ne daneɛ na akɔfa asɛm paa de abrɛ wo enti wɔka kyerɛ Ghana fo bi sɛ asɛm bi wɔ hɔ na sɛ ɔmo ka ɔmo hwɛ yie obi nso wɔ hɔ no mu asɛm no sɛ nnwom bi na obi to a ɔbɛsa wɔn hu no sɛ asa na wɔbɛsa no ɛne nnwom no kɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛbra wɔ haw ɛne amaneɛ bia ɛma mu yɛntie sɛ de kakari esika ne nsɛm no ɛkyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ ma yɛn so akyiri bi ɛno sɛ nkrata na wɔn nsa ka no ɛyɛ nkrata efiri ɛyɛ association no ɛde ba ne nyinaa mu no na yɛpɛ sɛ yɛ acknowledge anaasɛ yɛ appreciate the effort of the Minister of Education ɛsɛ within a short time no wɔtumi intervene a wɔrelease ɛyɛ 67,679,652 that's the kind of the aba ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ problems ana ɛba as far as ɛyɛ feeding any allowance of trainees near the air concern. Nedumu Sober in some of the organization which is African Education will push and advocacy say you free on na sebaya ayo or mine ya only tinya day. Another if you are sorry gina say one kind of sadia yon senior moment day enya drink if you say allowance no dia boy union no omoji entity or colleges of education record and history say allowance eba beboa won adisua emo mo ha wo mo emo mo timiji entity enya somji e pass out eba e de som o mine no eno nti ye say mo pusi sa de ne dia yen so yen tia se ne mom ye bema o mamu for na tia say there is an importance and a relevancy in giving out that allowance na ye de ma union na di from no e record and that say every bi abide bi allowance ni fi ho no e gabo a e be da ho no e na afi so enrollment
enrollment reduction a course. Now I think say the allowance by the kind of improvement and the kind of enrollment is increasing. The allowance no quality for education more. That's why you may know most of the entity. And yes, I buy no if you are trying to be about 10 my head. I want to the Oka, we are seeing an Ahotrana day. But also on my no foot to stand for enemies of finance within the budget of Ghana. But you will say or have a June. More than 50% of the budget, are focusing on education sector. There's a young woman, yet the initial we are Beboa. That's the initial use a handful never back to say I am Frana or more a useful and Kitchen Nadache or my normal so I am a more homogeneity or qualities of education. And if you say allowance to that, no one will that peace of mind. And one will that of a tunnel, and they are for so the now one so ever a fielder. I never want to say a sound so one deal. And I say engage you almost almost 50% almost your money more for them for Aquatradi. So I say a shell a Ghanaian teacher, China for almost not Ghanaian teacher, or other Western countries in India. They need teachers. Say I'm allowance now, a teacher training teachers here. If they do maybe no, one allowance to be a my move or Quatradi, a banner, teacher deficit, and Yadia waiting my day. Ya echagu ye ni din ene Kakali Patrick wono ene convener edema ye nuanom a wo gentete se wo chena bi ya eni akire nyame ya adom na wotimi free school mu ho a na wabaye akyerɛkyerɛfo and what the Chabia Juma dear, your mind, your Dubuache, what's another jumbo no. And so you would drop a Brenoa na a baye. Now, a month for Binomo Cassa, baby, my gun, your mamma constitution no. Yes, but dear, Juma Fanfish, Yamakuma, Edria Senino. A Brenner, we do say, and your mother would be done in Tata Womo, and more minor can call in Punto Sans on Fan to my Pamfrano, and Quebec to me. While my gun and penny 42 room, I showed you for one sounds on Quatana says so home. Now I shall come over to media first one. Yes, I'm telling you, Ampono. One more to me, I've done your memoir sacre moi. I'm an assassin, what yes, Senator Damubium. And I'm so more mind on sa at the first children, ya will come and show your fear. About your coya, one will show my gun, your mamma, and once and some, and I wanted to you some sort of children, what done no. A lawyer, Kwame, and you may do entry in the bone, common watchers are Sassam Nababe do one minim. And Ukrodo, send a gun of Robin Musuno, one more margin home. No son in tip and you for be one more pro dia toho. So baby, I was to ya wajen chere say what baba mo me ya mamra constitution yatimi adanim te sade na anwada mampanye na do na wo kire mo senka MMDCC ye betumi anya akonya ne ato won so aba no akonya kase wo ho pa so obi ya betumi de na adwen chere aba se ne be ye baboa ama constitution no yatumi asakremu enema ewo mu no emu bebre eda so wo ai re no foforo nti ebrede ye ensarai na ye koye ni say ye breka say ye constitution no krade an akotre foforo de ye ohaw e be odi karai Ebra Yura at a mill for my constitutional review commission. No, Omoko, the whole country, Omushia, a dom, any delivery. And my recommendations a buy, no, a buy. Nemramuno necessary, a binding white paper, at Abrano, and the Omuvi, Yura at a mill, the Chirino, Yura John Mahama, a buy. The medicine say white paper, ne buy. And Yama commission, they do two Jan, be a free. Nanto so say, baby, I want an president. Ne pese power na ni criminal e dani emma omanfo eno ne say district assembly elections no ne pese omanfo no assembly no ne grassroots no omuyi omudi ne MMDC no emma omoshe adeye na president enyina so ne say o say anti-sign say ekoto year political parties aba enipa bebre na eko about 70% turnout Sompa 93.1 yeah district assembly elections aba enipa akono ebi around 30%. Wait, and Crawford, a day of money call assembly no no it's now there a mass and Crawford energy home now participatory democracy yes so and it's a day political parties today. Why a titani ya wo kwamra so jafia abajoko ya wo hwe ya mamra won sensam so woda no lawyer Kwame Anyimedu entry ene yetene ne se wono so de na genkyere ba for my Ghana 1992 constitution ya dede dwuma no eho hia akohia se etumi esesemu na yeda so wo saa enkomobone ensamo ekoso enanopai ebra na omahene ya wadubuache eti adwamu na enumu na enwomasuamu obemfo bafo agemandua
wɔno nso oyobia waben pa ewa amamuo mu na wɔno nso de nsusuye bi ba bonten no wɔkyɛ sɛ ɔno kura de wɔkata na niti ye ehwɛ saa de no kura no akyɛ na asɛm nyina ene sɛ no kura nyame anim ne sɛ kasa kamema menka bi pa sɛ wɔman Ghana afi apem ahankron duakron mienu sɛ 1990 constitution no yɛdidi dwuma no finhyia duasane a oh fine yɛbɛda nyame ase wɔ saa kwan no so na mbom no ɔwɔ se yɛkɔ fam hɔ yɛkɔ bom hɔ bonhwam hɔ adukrom hɔ tokrom hɔ aseɛ hɔ pa aseɛ hɔ ne yɛhwɛ na afɛ so yɛtintim nneɛma yie saba yɛbɛtumi abɔ maka mmam bi no atuma yɛ simple hwɛ constitution no tumi a ɛwɔ mu no na sɛ ne awa also kan tumi no kɛseɛ na akodi executive na sɛ president a odi ɛsoso nti ama yɛ democracy ni bɛka sɛ ayɛ top down nanso democracy de ɔhwɛ a nka ɔsɛ firi aseɛ na kɔ bottom up no kyerɛ sɛ nka local councils ne towns no yɛ ade no so mu bi ɔhɔ a ɔmo tumi de fire adwene ɛfa kwan bi ɛfa so a yɛde wɔn bɛtutu yie na ahotɔ ɛne nkɔso aba local communities no nanso hwɛ Ghana yɛ local communities no there is no democratic action at all bi ni hɔ ntɔma Panika se medianka or this ebase Nentua Bama or Monani Kwansua to a sarcophaga and your Mabona Basso say the Kwansua. Yembo, ye hear pano and so when you are more and only be the okay. See a Bema MDCC phone crying to me at Twabama. Let's see, I'm fed to me and cow more. Let us say Kofi Konam's one coin, not auditor man or man. So, and you know, and the Cross Constitution where he put so much powers in the executive. And this open say we yet decentralization. Now, so you know, say maybe you know, to me, Ben and the MDCC for no most what say Ghana week or a crack as a crack is say. Kumasi ni Accra no secret. What is a mayor baby? Accra nyasa Henry Cotter or a regional minister na sabi opusu no ho. Ka won tell if you say to me no eni ase ho. Nti democracy the man to sin pa me madnum die. The money to see and he said, yeah, I know what we call grassroots democracy. I know local democracy where ordinary people have the opportunity. The same thing I said, Sabi, Akorabia Kosuno Yinia. No, then on Wakodom party. The party in the Oko room now one buy so can be an answer or banware. We invest with Macrada, no your minister beard. Yes, I need democracy. Yet the two for us here. I see how you are local assembly in the serious way. Local council members here when you assemblymen. You or you become no one area what my boy DCB. No, no one to national level. No, that's a bit. Well, we are. We a woman sumo or benfo bafo agiment via Sanko boy ginano ebp anope bra or my yaw adubuache a telegramua and competition bebre equoswa yansu di bi afamu na yede amamwe. Aya tatu TBB ya hunu bi pen ya TB pen se ne wokɔ post stations ahodro no a se post ni akɔ kyere obi ede na kɔ post station kɔ akɔtoto na no ayere so abɛsɛ don hwere no aduana nwɔtwe de nke wɔsenkaja nipa ne ya prepare no ne ade ne kɔ gina mamra na mamra no ani ne die na so be kom ne yesi akɔ akɔma ne beli agye se no nipa no kɔpɛ kakra na ɔde akɔ akɔhyɛ post ni ne nsɛm na de agya wɔno so atafre ho ansa ne agya no ma ne tumi akɔ akɔfie na saa de ne ya bayɛ mmra ɛwɔ ma Ghana mu sɛ kyenkyene atwan sɛ posi ne kyew no ma obelia agye so otwie sika yutwiri die de ma no enti na wade akyia bi adwumadie so yɛ o man hene ya wodu bo akyetena na dwamu no se dabi ɛwɔ se ne mpanyifo awodro wɔ ma bere di nkomo ne sa ne nti no wɔn kane panyipa ba ko a na ɛba ne posi adwumakuo no mu wɔ mu nimdie mapa wɔn akɔya no san so yɛ former police officer ya wɔsa yɛ mrasɛ dwani ɛwɔ wa West Abaton peso so yɛ rapita to bo so di nkomo ɛno wɔ kyerɛ mu sɛ me no kwasem ni saa nuama no eni Ghana mamra babia kotu mom na betumi ahya wo se oyɛ ma beli na yɛtwa sika twitwiri die die ato so se wo se wutua ejize post ni kyew na wode ko post station na bra no so se ade ko koto wo se me ma beli twa sika twitwiri die sei na wo be munamuna nanim de akyerɛ wo a yɛmfra na homa wo bɛhwɛ sa mamra no betumi ada babia da na nhyehyɛ ahodo wo honom no ebetumi ni saa post ni no atumi adie aya fa me number to dwa se Ghana ha obi a wo kwakɔ gina assurity
okwagira mu ama ya ma onua bail na ka say tuaska ka say ni ban so on frame me bo agiti amane say police ha say obi ko say okoma bail okoga sane assurity for bail and demand ska pacho se kana ya chiro bail bond so no ya chiro bail bond so den pacho bail ya ma o police inquiry bail e ko asem na ikai ya wo bail ya wo court bail and wo police inquiry bail ya do ko tuma emra kire say yen dimi for obi antumo Ghana more than 48 hours but I am tanon court so within that 48 hours the police go say ati we bet ma ko fi na ya hwehwe mu ko fi owi to ya bet ma ko fi ta ko fi no ya be ma bail no mo ya be chiro say o asumasi o na ya de sia wonsa ya hwehwe na o na o de ne beba ya hwehwe ne enhu a o na ya be chewo but bail no mu no e bia sika 10 million and sika 15 million and ha chiro what it means is that say hwehwe ni para na ya nhunu a ya chiwa sa sika no betua but sa sika na ya chiro to bail bond so no eno interest ko peska ne bro davi but o hwehwe ni para na wanti man pa namba sa sika na wo bail bond so no eno sa mbra no eno betua sika but bail is free very free police bia or demanded sex matasika bra ansana e bia na enye sika kwa o shada chichine na sika na ya be man bibi kakra ansana wa mabail no catch on say constitution say after 48 hours you don't have any right to continue to keep the person o pia fa no kokko eno bi bufu ya say o de yan share court o fi say o man bail police station yan share court o be share court no akota lawyer na ya ko man bail court bail is free. Ora Peter Tobo na kasa ya no wa police officer nkane wano akro ya wokwa wa West Abaton peso so a wa ye mahwedwani e wo ho ugusu ya otie anwumere no nsia kase e wo Sompa 93.1 FM koso ne fa wadwenche ne bra Facebook no etem ana Facebook YouTube no so eye adwuma saa tro no mienu no fa ho no mu a ubehia na Facebook de wo bia so no wode aba ene yesa obosi yebekenka ni nyina ede ma ode mesre wa ne se emfa ma mienu wadawro mabasa na esi ofoforo kwan ti wo de fa bra ba kope asem no a wo pesa wo ka no tobo ase ne ka asem no na etwro bra yebekan no pepe bre no so se ye kan so a ne bra ne behwe de ye wo twro ye no se me akosua na mayi bia firi mu a wo behu sa de niema esi etie ye kɔ yanim anopai ensam bebre na ekoso na ne nyina no ade akye bia ade akye so a ampa na kyesen ensam bebre enam yenuanom bi eba fie ha mo ne yebedi nkomo omasam nyina ene se 2019 no hwa eme ha kwa wa gisa ofaka 2019 no hwa o ene omko twro nsohwe no kura ni no kura de no kura omugitum se omu feli de na omu de omugitum ene ye no kura na emomro omu feli ye no omamo mabama mu omu sa akwa akire ko boaboa omu ho mpani sa aboa no kro na chi no ayere ne kom na obepem ene omu ba no de omu hwe baba pa ebi sansuo esi fom ade ekete omu do omu na sisim esu ade ankasa eza mse ko 2 years omu atwro ni na paase sa ban ne be post wo mu na omanya adwuma ye kura no akoya asem foforo enti omu sere aban se no kura nyame anim nie sade beye na omu so benya adwuma ye na ade omakosua no enka dem no aban ne mu awo mu. Yeah, 2019 batches of nurses we nursing training na obia ni suade hunu ni say so ko school na wie no obenya adwuma aye but clearance aban release that was November no edema 2019 batches of nurses no referral any second batch for no mom no aban no mom entimi amfa won anka ho yenim say previous years ni nyina no wo ya wo de referral for no any second batch for no mom e come mainstream for no but at this time no aban anya nsa ntini ehwe anim say e bia bosome anasa bosome mienu ana bosome miensa entem no ye clearance beba nanka with aban etumi apostu yen ba ya hwe animu apem aban accompany for etu anamo akwa akra Ministry of Health and Ministry of Finance but up till now yet ya ne say very soon but very soon no ensuni strena we there onhu ye mobo na on post 2019 referral batch on fianke May ones no you say ye kone mu koye adwuma sisi on behu say e genius ba enu mu nyina so we the same year start school the same year into we the strena say onhu ye mobo no fianka ho said the oman ka asema all the time oti na sopem na wo ye no yenim say ene de obeti no obeya aman nanado oba ye nyina oni ye hwamoda nurses ni okafa ye ho nyina wo ye and then from 2017 oba ye man no mutifie ni nyina no
oposti any referral, not leaving any single one person out. Inti said do 2019 there, so why you be paying one day? Meaning so betting me, inti no, yes, no. Omonye mai ye we ntisi nyina la wane ade a ode mai nim say we dey ade kitwe bi ma yes wa come to our aid yes ro be boy na yemposi na ye abusia ekomo ya pa enti omosre aban ne se omeboa wo wenum ye nuamo a omko school se nurse adwuma e no mbeye ebi be wo pane ya ade ebi nsoso no ebeje awo na omakadem emu nsam ne bi no akoso 3.1 so we post 2 Edia nurse we post 2 ana o man ko nursing school me kobo apo no mi madi ye kobra ina me ama me nkwa homa no so mra awusofo nyame yadom na wotwe ne wie ye ene ehwa ne mo senu no mo semi fo won makwanche konkron de hye so abosumi mu no wode no nyina betumi aba na wie ye na wohwe won Ramadan no a won mo ye no a wode sra asumdwe nkoso ye yo ate won mo fribone awodo nyina mu sre alase enhira wodo bia ye wadom achi no alantumi fa no wiase amasa chichiru no ma Ghana edi kwa bane se no wi akwamkyere no de ne abusuafo gya pani kwohwe wo hwe nwe ahodo emponche ya won mo berewe no sada no a aya na nya senketwa na ye kwa ma no so na ye ne ya ma ne boni Benjamin kusi eboso akwakodi nkomode afiri mayanka ne abisa sa so nam no ankasa no won mo to ana afi wadie no enioma ekopinso eboso majoy ye na kwasia ukodru ye boye muai enioma te sei yo akosia ye matefo ajo eba mayanka ano no kuma se monten so ye nyina ye nim sense be bosume ne kakra ne na enuanom nkamofo omode akonten asese so na omo hwese omo betwe Ibrahim Muhammad anim na tese omo nya nanim adom na se Muhammad nso ye omo adom a omo timi anya ahode anya sika enya tese omo nyuma atimi akoso na omo nso atimi ahunu se asuma omo som ewo nkamusom no omo nso mu nyamu ensira na aka na nam yenu na taamedie omo de akonten bibia akona wie na eba saa no a ese eye afahye kese a eno no de anigye ene ahotete kese ba be hye omumu esan se duru honom a enam no omo kum entade yi nso omo behye empabo a omo be dress kama se de be ya omo nso omo de be kire se eya amfata Uru Muhammad ana komsheni Muhammad abo omo ho ba hwe omo so ama saa mre de omo nso ewa anigye mu na eno na nyumre ye hwe se ye ba omo hanom na mayanka ha ye de ni ma wo kuma se ana se bia se fene na se mayanka de wo ba hanom a ye nam ankasa na se so benya bie ye ba na ntwie e ba mponche e ba ujan ana se de nam na wo pe mayanka na wo benya bie na yanko ne no munkodi nkomo ne yenhwe afi senia aka nam yenu na taamedi omo de akontre na ba wie ye nenke wo se omo to nam no mo edi ye nuane no mo su di mo ho ba omo nso no se na idwa no esi ko menye owura ba ko me nchenti mu sa ne se de etie e wa ha ewura emu akwa baba Sompa FM so me jemoso pacho me prema Abubakar Ismaila na afibia no aya na ebka 3 days or 2 days na aya na market no amafo ebe tuto ne ntwenu but this year we no in fact enyan koso sa obi anyamba e what I say enti ye share bia e bia preach ne kono because e cut 3 days bia na oboase for ni dunko for ni konongo for no aya na omo be tuto ne ntwi but asuwe no obi anyamba e aka 2 days e bia sala no Monday de ba o mi de mi se wi ati nyina be ya sorry so market ni ho what I say market ni ho enti market no so say sala no ye fasting bia na say ye ba be sala after 5 days or 4 days no amafo eba be didwa embe die twapa amafo firi nkurase ebe toto ne ntwi na mom no this year we dey ye nya wuru so aka 2 days nti ye he ye nyakopon ebe ye na ye be ye sa dia atu we dey nyoma no enhyeda nkoyi kra nti no die wo hono no nti no ye bompa ye se de bia kanyambe che to mi wo chena de kwa. Okay. Now, me myself, one of them I think, and I say, Sikana any honor. Okay, one of the Namisa Kanoquadi, one of the any boy at minimum. If you say, Abo last year, what 20 million, this year, over 35 or 40. But I say, it is any panel. The last year, what 20 million, not this year, or now in 20 million, get a 40, 35, I want to send a boy day. And so,
na ɛsɛ sɛ ɛyɛ nneɛma na akɔ soro wɔho yɛtoto nneɛma mu nti ama sɛsei no sefa no so asa akɔ soro nti ama nantweboɔ no akɔ soro ne mpɔnkye no nyinaa ne odwan no sefa no kɔ soro saa na ɛyɛ na ɛka yɛ nokɔ deɛ ɛbaako petro no a ɔmasa atoto mu no because sefa no ɔbɛkɔ akɔtɔ ɔbɛ transportation na ɔde bɛfa ba bɛduru no sɛ last year ɔkɔtɔ adeɛ no 5 million a this year ɔbɛkɔ akɔtɔ no 10 million what I say na is a different 50 na ata bɛka ho nti ɛna ma nneɛma no bɔ ayɛ den this year nti ama obiara ntumi bɛtɔ ne mfie no bi obiara ntumi bɛtɔ ne mfie no bebree na akɔkɔ na ɔmo kɔtɔ ɛyɛ na kane no so na ɔmo keka sika no bom a na ɔmo de aba bɛtɔ ne mfie but this year also no ɛnte sa this year afi bia no ɛka 5 days or 4 days no na yɛ na ɛhyɛ ase ehu sɛ ama fɔ totɔ na sɛ sɛ no aka 2 days obiara mba ha yɛ din mekura kama kɔ fie dada nso menyɛ nyɛ sika to sika ma menyɛ sika ntɔ nneɛma ma nkwalaa no nti menyɛ nkɔ fie nti akɔsua sɛdeɛ nsɛm no yɛwura no ɛsidi to dwa ɛwɔ hanom no saa mmere deɛ yɛ adeɛ sɛ kamupani wateɛ ma ɔmo nyinaa no ɛkɔ akɔsom na kyɛ sɛ ɔmo ɛde ɔmo ade saa akɔ akɔma yɛwura Mohammed nti yɛnha ɔmo bee yɛgu so a yɛwɔ hanom a yɛrehwɛ sɛdeɛ dwa no nso ɛsi kɔ na ɛkyina nyamboa anɔpa ɛne kyɛ sɛ na ɛdidi soɔ no yɛbɛkɔ so a deɛ tɛni ahwɛ sɛdeɛ mayanka nso edwa no esi kɔ nti saa mmere deɛ woba mayanka na wosɔnfo Benjamin Kwesi Midwest ɛwɔ ha yo ben yada se sani yabo a ɔman mu ne abɔdon ne mu deɛ na ɛsɛ gyae na wɔsɛ ogya wɔ mo abusuafo wei yɛ ma ne bɔni Kwesi Benjamin ɛbɔ so mayanka ɛne ɛkyɛ ne nka afiri yi ɛne mayansa nkɔ ahoa no so bie mu ne yɛ nua bɛma afiri yɛ siaw wɔ bɔ yamane afiri tafo pankrɔ no abato mpasua no so yɛdi kan ɛde akyerɛ mo na ɛnyɛ mo asɛm foforɔ sɛ NPP mpasua no so no wɔto aba ayi mpanifo a ebedi party n'animu sɛn na tafo pankrɔ no nso ɛkɔ siaw akɔ aba o mejo so kwabran wararoma ɛdɔm tie o yo medase efiri awia premtu breka se mu no ɛna yɛde tu dwa ɛsɛ obepiem ɛwɔ Old Tafo constituency ɛnɛ ɛna ɔmo to ɔmo aba yi mpanifo a NPP mu bedi ɔmo anim na ɔmo de ɔmo akɔsa 2024 ɛno so na efiri sabre na ɛbabesi sabre ɔmo ato aba na wie bɛn no miɛnsa pɛpɛpɛ na ɔmo de abatoɔ no ɛkɔ na wie yɛ a ɔmo kenkan nanso ebesi sabre a me no wo kasa yi na kenkan no nya de sɛ akɔ awie yɛ ɔmo fa figures no entu da nanso kwabran wo hɔ a obohu na yetu pa dagu we so wo hɔ a obohu na yetu pa dagu we so na kyerɛ sɛ agent na ɔmo egyinam am yɛ kan aba no ɔmo de ɔbɛwe ni biara na wakɔ kan kyerɛ ne candidate ne sɛ o me gyina ho no wawe ne ewom sɛ ɛyɛ figures no ɛmɛto odwa deɛ nanso so ɔmo awe ne digye saa bere a me no kasa yi ɔmo nim sisiɛ bɛɛ sɛ sema mienu baako mienu ani ɛna chairman deɛ no yehu sɛ yɛwura baako a ɔno egyina mu yɛfrɛ no Kwadwo Ɔtiregyima ɔno yabɔ no abomo na yɛtu pada egu no ho na kyerɛ sɛ wawe ne na adeɛ baako a yɛ interesting a ɛkɔ so ɛwɔ ha ne sɛ wobɛteɛ wei se o ayɛ 64 wei se ayɛ 64 ɛno ɛna na yɛ nte asɛ nanso wonim sɛ sompafoɔ deɛ yɛ nhwehwɛmu no yɛ sɛ yɛyɛ ɛkɔsi awieyɛ ɛno nti yɛwura mu no 64 ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ wabena sɛ ɔmo ba bɛto aba no na yɛwura ɛkɔ Vincent Asefua a ɔyɛ MP ɛwɔ mpɛsua so no ɔno ɛwɔ ne camp ɔwɔ ne nkɔfo a ɔde ɔmo baayɛ saa nso ɛna yɛ maame baako a yɛfrɛ no Sɛwa Dɔnkɔ ɔno ɛna ɔne ɛkɔ Vincent Asefua no ɛpere ɛwɔ mpɛsua so a NPP foɔ ɔmo tuma ɛkɔ Vincent ɔno ɛde kɔyɛ MP no ɔno nso so ɛde ne nkɔfoɔ baayɛ na 64 no ɛkyɛ sɛ ɛkɔ Vincent no ne nkɔfoɔ ɛnya mu maako 4 ɛna yɛ maame Sɛwa Dɔnkɔ no nso so nkɔfoɔ ɛnya mu 6 na enyum a ɔmo to ɛwɔ ha ɛne sɛ ɛkɔ Vincent ne deɛ kia ne ken ɔmo betu no saa ne nkɔfoɔ ne ntumi anwe ne majority ne deɛ ɔmo betu no afiri akunya no so na deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha no do ohwɛ afei na ɔmo ɛde results no ankasa ɛba bɛtu dwa ɛmɛto dwa nanso nipa du a ɔmo awe ne deɛ obiara nim ɔmo a ɔmo awe ne na menkɔ ne sɛ chairman no ɛyɛ yɛwura Kwadwo Ɔtiregyima ɔno ɛna ɔmo kyerɛ sɛ wawe ne ɔne Kwadwo Agyenfrempɔn ɛna egyina mu nanso yɛwura Agyenfrempɔn a na ɔno wɔ ɛkɔ Vincent afa no walusu poto a ɛnyɛ asɛm ketewa first vice ɛkɔ ɛdima no na afia Kwanadu yi adom ɔyɛ ɔbaa ɔno nso ɛno na ɔkɔmaa no ɛna secretary ɛno nso so ɛkɔmaa yɛwura Wilberforce ɔsɛe tutu wei ma mebɔ ɔmo din nyinaa ɛwɔ yɛ maame Sɛwa Dɔnkɔ afa nti results no afei na ɔmo gu so ɔmo bobɔ yɛ sɛ tiefoɔ bɔ sɛ yɛbɛ gada ne nyinaa no Nyankopɔn yɛ adom a ɛtena no pa no nsia kase bom no yɛde bɛma atiefoɔ mo wodi agye wodi afiri yɛ siaw ane ate ne nka
efritafo pankrono abato mpesua so nyina no eye NPP amanyoko no mpesua no abaya woto ye kandifo wo mu won e betimi aboa party ne nhye na afenso ne nkanko mu nsam ebi ne watie no na yemfiri bonkuma fa so na afenso yenko nsuta kwa mambe poso abato mpesua so ahon se nua be kwame asumani nso ewo ho ofasumani majoy yani aminia araroma edomu tie wo meda se de awia yedi kan bo amane ewo ye bimienu kaste bono so no na asante amantemu ha wodo ni bitiremu nsuta kwa mambe poso a ene de nso eno mo abato no costo na tabi amene wo kase die ene ade se wo mo etimi ato abano abane de mo ato wi ne mum ne kenkan ne de wo mo entimi enkenkan wi na tabi amene wo kase die na para coordinator no ade a womo etimi akenkan wi youth organizers so mo akenkan wi na women organizers so mo wi organizers so mo wi treasurer mo wi assistant secretary wo mo wi sabria mene wo ekase secretary de na wo mo guso sorting se de be ya wo mo ebekenkan etimi wi na menia wodwoni echiremu ewo assistant secretary na sei na eho ensemte enipa mienu enetimi gina ya yeto wo mo so aba na ebra wo abato no eba wi no na ochireda ko etimi enya 317 ama owusubu ahen enso etimi enya 258 na oba treasure nanso so a enipa mienu ena etimi gina ye Kofi David Kofi wose etimi enya 285 ena Redu Odro Joseph enso etimi enya 294 na oba organizer nanso so a na chese enipa mako enan ena etimi egina ya ajimedi a etimi enya 32 Charles fi yeboa enso enya 291 ena afi Asare Edu Gebra enso so etimi enya 229 na Correns Kwame Kankan enso etimi enya 21 a emu miensa ena etimi eseye na women organizer enso so enipa miensa ena etimi gina ya Matilda Esidu onya amano ediokon mienu 92 ena Vida Entry enso etimi enya 294 afi Amankwa Victoria enya 180 ena 1 mienu etimi eseye na oba youth organizer nso a Mensa Peter dodo na efre na okankwe wono etimi enya emano 302 ena Eduejumo enso so etimi nya 276 na oba Nasara coordinator nso a Mamudu Isaku etimi nya 30 ena afi Isaku Fuseni etimi nya 319 Alhaji Mukhtar Abdullah enso etimi nya 226 na minya woni echiremu ewo insuta kwa mambe poso a ene sede abato no guso akenkan no ekotro no na de yedikan akan dada ne de eho emuaye ena metimide ama etieko no ase ya jiwudi so ba ya adwuma no wo hode amaye yenua ba ma Kwame Asumani ana yetene kan efri insuta kwa mambe poso bato mpesua nso nyina no NPP amanyoko no ensam no akosha bekwa aba ye ko asinfosu kropon mu mfimfin mantemu na krobi ho ye frana sa asinfosu abeswa eho ne yadue busuafo enanumre nkra ne yamanebo ye fi oba no ani enyan enya dekora ne nyina no se suku ne aba mu abi a wanya mfie ne dunan Kofi Senyo Mensa krache ne ne mfefo diagoro eno okra se da bijon so de no enti wo kwo no akwa dwonso kakra na ekire wasaba won ma twe no abese do hwere miensa chi krachi ma na de na ye Kofi wo mo kwo no ko hwe afikire wa Kofi na sensen wo yi agese ne na sensen fom we wasen ho akonfo a meka se wa firi mu na sa bibi na na epam no se wo no ankasa na pese odi ne ho awu eno akwaje ne kra firi ne nsam no de ebre no da ache ne be kire na ye kwa ma no so na ye ne wo hene ba Ambrose akwa akodi nkomodi afa asemi ho ne abisa ne se aso ede ba de pa ne si ya ma Kofi watimi aje ne kra firi ne nsam sa wo hene ba ma joy Mejuzo medeshe. Evivi mantemu te say. Oba de adawroma. Bibia boko nenso. Mpenifo se ade chini antia somfofra echi areho na aba. Yasamu. Na aba ne say chire mu kakra. Wadaroma. Mami nja onje ti fo muti Sompa okuma se ene ne mpatem ne ga na wiase afa na nyina. Na ndra nyumre na chese be fa ne fa na jo no ndu ba ku mu ne nya ne ntia sa kwada onye ntinje du nan. Ajo ono ani nkwa afiri ni so na ehwehwe aso na enwo be hia se ye tete no ye mfa atesam nye adwumanti na ese etu anamoko na ekoduru na kwada wanye mpinhia
edunan abemua a just say oku school kra e wo Roman Catholic a omo chemu a wo no final year a just say September yi mu BC omo kwatira nku bitimi akwatira bi akwada nso obi a nani ji ene agokansi o panti onya post school na eja afa ne ball afa ne boot no akobobbo kakra ba fie no awakwa ba said the da oye woni ne maame abusuafo ti fie edi nkomo na omadi nkomo wi adehye omo bi kra chi nwa osuma na nyumre nso nkoto nhie omre no ma okoto ba ye ja wanom ni so wi akada abusuafo se okakada na okoye na eja akoda nso ne maame ekoya wo mo ekokoda ye na maame ni chire mu a akwada ne da ho no ekobo no ndu ba ko ni mu na o kra maame ne se eja ojo nso aba abra woda ya maame ni sisi se wada manani so ache no ene se wakɔdwonsaba maame atwɛn agya wɔ ma baatan wɔda hɔ no ɛnanso awiane sansa na adwo na de edukura ne nani yɛ ne sɛ gya obu n'ani biriti a wabi na ebi a ɛnkyɛ ebi na maame ɛdaeɛ ɛne ɔnkɔte a na amanfoɔ de su ɛɛba ne fie wɔ sɛ bɛsen kɔhwɛ o aberante wɔ nyɛ mfinhyɛ dunan a ɛneɛ abodi ɛna dodoɔ na ɛde frɛ no a ɛyɛ mɛnsa maame wa wo ma makumako enum na de otoso mi nchen asema na me kan tete wo di sum ba fie na maame ni obi a ono so woton aduane ewo eye asefusu abesoa enti akwada no etu anamo firi ba bi a omo tere no efiri ho ba betu eye anamo be ye aduonum ko eye wa ha na akwada ne ba ye na otimi na ba bi ane maame ton aduane ode antoma no a ode kata ne ho no aso eye ne kon na ode atechiri koku ahoma ne bi na wosen ho eti adonku na de ye areho sema enwonwa ne se akwada no ye ko yu se emakonwa bi esi ho na ne mpabo ehye no nso eguo wo hye Chelsea atade bi eye ne soro ena ntoma ne bo ne kon ebo koku bia ne mu a ne kon na yiri se ya na ehuru kakra efiri na no ba na ohwe akwada na so ka se wo tene ne nan ne mu a ebeka fom ene se osensen ho a wapoapoa ne nan no titiro ye ne kutudwe ne efiri oba ne nan poso ne de wakomu ewo ho na akwaye awrehosem na omode nkekamu ekoye amaame na so te ya nsentwefo ye koye ne ne aposifo bo moden ahwamu no akososo mpanze Xavier Hospital ne binum esusu se eye nipa bonfo bi sense akwada ne obi a wo bibi de di se bi oyade ohaw bi ha no ebi a wodi obi ka empo bi akwose oba bi yin sen anase bibi tata no muhwa akwada ne dimi na ndra adi kusi se omo bebo amaame na mane se ne ba na sen ho na omusise nipa bonfo bi ne mum ye ho asensude bi a chese bi a obi abakwada no anase mpo no obi enya entokwa bi anase pepre bi ne mum doctors no betimi apafa mu ahwehwe ade efe no eye autopsy no ne babonten a yehu de property a eku akwada no so no nso na wo bo ne tirimufo no age ne nkwahwe ne nsem a ene wani tia na de abeso metiefo a wo muti eye sompa ene ba me da se na sana me jawo mu akono boa me kakra efri baabi a akoda no se ne ho no ne baabi a won mo da no me kire ma me no wapa mo da no emutwea na hello ene ba otimenka metonga me kire se baabi akoda no se ne ho akonfo no ene baabi a no ma be da no emutwe maame no fie kɔ baabi ɔtɔn aduane no na mekyɛ sɛ bɛyɛ anamo bɛyɛ aduonum ɛkɔ ɛyɛ wɔ ha na de ye enwanwa ne se efiri baabi a maame no fie wo ne baabi a wɔtɔn aduane akoda ne ba bisa ɛbɛsɛn ne ho akɔmfo no enwura kora ɛwɔ kwan no mu a bridge kɛse ɔmayɛ akɛsɛ esum wɔ mu kora so obi tutumbo no akɔ a baakofo anadwo no onye obi a ne ne de ɔbɛka sɛ obɛbɔ hu ɛkakra a esum enwanwa ta akoda di na betini apolisi mu kɔ afa ɛyɛ bridge ne susum no mu a baba bi kora ni maame etwe yani se ho no oba aba be sen yare ho sempao na ezesi amuni wai embrembre de St. Francis Xavier Hospital na posifo ne ba ya wo ebe fa mu no na ba tan ne ba wa ka se okodon saba na posifo atam no de na hye o mu bag bi mu e de na to ka mu tuwa wu e de na ko hye mu St. Francis Xavier Hospital e wo asenfusu Oheneba ya bada wase why enu nchemu awde amaye abusuafo ne ne di nkomo free asenfusu efifi mantemu Oheneba Ambrose ne kire yemu are hosam a asie e wo honom ye kɔ ahoma no so na ye ne owura Charles Akwasi ado adi nkomo ye nuanom ya mobile money adwuma no na oye no wo enkabo muku ono na kasamafo de ma wo mo menua ma adwoe ye so be ma na apomboko de menua yenwu ya ye kasa de na obo ade le ache
Waswafo abedi eche ohwe sikasam hu nsem so yewura Dr. John Kuma wachase bibia aye set ya nyame ya domo a 11 de ye begia ne sa wada ro meba ne sa ya ohawo no sana ebesi akode ma wadwuma amoye wada ma yo medawase mefa akonya we so eche watifo sana wokan ye no deputy minister finance minister say aban ye ready yeso yate ye wo ho ye twen wo 11 no e wo two aspects. One, the technical aspect, and two, the implementation aspect. That is ye agent ye honey wo ye de nyame ya adom na first me aban say system na ye ready ye migrated to it near such a juma ye the problem we will work with it but government say 95% complete yate ye train na ahwe ye besi now how only the minister ya or say aban ready ya ono through the Ministry of Finance a survey who say 24% of Ghanaians and our agent body no be lose so much juma into how ni de e bebre akonfo for some any asset that 2 years so and a transaction so better because I don't know and be alternative acquire from be fast was there are a lot of challenges out here behind the baba I think say now be mrane de let you really know ni yenhwe nia ebesi after max no and the nyina ibe Rado metimi aka se memfa ne se na otwe ayesi mu na bosom de mehwe amanfo ayi wo musika pa wo mfo so pa ho aban through parliament pass ya aban so asenti no ho to wait no for the first 14 days in the obia ba obeyiska nti I think say you realize say no ya nhwe ya the ebesi nye yadwuma begu. We also adapted a strategy by educating the general public on the need not to panic because so sika da phone so levy entimi me ye ne hwe nti sensitization educating Ghana money customer then obey deposit we discover two phones so levy affect no oba be sika levy affect no that was send sika mpona threshold ne 100 Ghana cedis levy affect no nti education na ya ne more ebi ana me na mo mafidi kesi so nti nipa do so na ati ase okay me rado ye mfa ne se ene na obi etie wanwumre yi in simple terms no ye mfa ne se me wo ado ame ne wo kasa me send 100 cedis amount ya me pese wo yi no 100 pepepe sign na me de ba 200 cedis ne so sabe ya won sabatimi aka no pepepe no yi no pepepe asomdie mu me da say ronta ko tie na onni mobile money de na ne mesre pa emre stations no doso na de meka ne say 100 Ghana cedi de nya enim ne say 1 cedi na de to so mobile money no platform no mo ye platform ne de I brought me from telcos no omo me yeti ase say 1% here 1% there so we send this car 1% na de to so it is 100 cedis I can you can the 1 cedi the better so but 11 September and so share ya telcos ne titru ni MTN ebeti omo de no 0.25 instead of saying ka obeti 1 cedi no omo babaye no 75 pesos from 1st of May so what must say okay inti sa na be ye juma na 11 nso so aba eye 1.5 aba inti 100 cedis ne de 11 affected because then they cap no but oko wenim ti say 150 cedis and ka betu 1 cedi 50 pesos and 11 is 1.5 which is 1 cedi 50 pesos into come you no man ka 3 cedis eti 11 no e sha say 1st of May I think say you better share to do na because you know me original radio so kakra Ghana for do na both omo mako school no omo ko school no do na person who practical aspect of it so ono abeba transaction no feel no what here and I'm telling you agent me na ye brepa o because per no can dey holiday as I speak to you now banks across more police protection cry no across obo holiday mobile money agents across the country will hold this economy of ours from a nephew anadwi akwakusi ayewu kwada no pa I be making sure say adwuma bia entertainment center beaches ni ade asole obia benya sika to no ho so kra wi akiri wi free and na kwadaje ni mo kra enti minia sala ye bedi o ye ni o bank kra na omo de bekwa ko yiska be abeto na ntwe ni mponche me ye nya bia wi
ni nyina no bank you over holiday enti mobile money na agent na eba be 7 sa nipa dom we nyina and I think sometimes we should take things serious. Opaniado my emphasis him say ebre Dawson we kura obuo ne anidi awode ma ye naja waje yeso ye da se pa for your time. That's me mo nya me adwuma. Kasama for edema ye nuanom a mobile money adwuma ano oye ne tin ene owura ato. Ensam no de che say enya abasa o. Enti ebre na so say ye de madwenkyere no ebre mo na ye be kan adwenkyere no e de ma mo kama Akiola ene dom no ada romanti omo be ko ama ye ne so ya hwe kwane ye be fa so e be simi akenkan no kama ede amawo enti adwenkyere ya mode aba no akoso akobra ma me mfa kakra ya aba ha no entwam ne ewia ne asare de aka ne nyina ba na Health Last die nie Patriotic Voice goso no se nyame ni mampanyi nado ene na ban no won be ye adwuma papa na ekura no a elevi eba no de jai wo man ne be koyie ama o manfo nyina atumi ehun bia pam se efo no nyina ni begu ase encha kese nkoma doctor a free year incoming NPP national organizer no eno achi no Frederick Mr. Council die no say sciatica warrior from 21st clinic you Sompa news no size na wachia 21st clinic adwumafo nyina ene CEO ya wodano yo yeda say Foster Judah enso die no say me pamcho me chiachia mo na medide Judah na me wo gidie mapapa sam hoye an ye hoye na MC ya preko ensusu edie nie ena o se wachia ya numre na wono de enjakase nkoma Dr. Free Akoto agric minister wonim se dache baba ya mampanyini no abedie so amakuya ho sensam de bibia tumi akoyie Janiu Yusuf one de wode atentemba bi na abeto no wo sere wono so de a wode ebae no so far de abedi mi ha no de aka nyina foforo soro nti hwɛ na akimu de ato so na etumi akenkan kai ni nyina ede amamo afa ya konsan fufu mu Belsen fiamia no ne ya COVID-19 yade no ba o my Ghana mu no aban no yenhye mapa se obekọ kwasi boni kroma akwa fe nura kodro bi ede aba ene anokwa wo bo modin a ekoi ema meka say vasena hodo a aban ne begu o my Ghana mu no na nye asem ketwa eno mu no nanansentem a Ghana mampanyi beka saye kire mu se nose mask yenye compulsory enye mandatory so de nose mask ebeta wa no ne wo hwene pompom fe na de na na monten so no se wo bi e Japan ne wo wobekọ baabi na nia doctor fo ne nurse fo yi wo mo tete ho nso so mframa bakura mframa kura ho mfa wo ho na nka fa senta tiampo asi ho wo mo te wa na so mo te wo na ade ache wo mo enti ama nne meka sei no ne dodo no ahyase a esesei enkra hodro yi a efrinfinfin mantemu ba no ekire mu se nei enu ahodro bi a COVID-19 no dodo no a essay expiring date ya kano and I'm so my one my friend some trot for the ato one manim ama panyi pa ya wano da pom de won sam so 50 mantemu doctor akosua jewa owusu sapon wano na de ato dwachiro se nei wo gon 50 mantemu a enipa ba se wo mu chemu aduonum 50% pe na wo betumi aka se pania no wo fe dikan won ma wo bie de aka no de wo bia me wo bi enti akwakwa ya ho mechesem papa de ato won so de wo woni mienu nyina no so no wo mu so ye ha mu chemu aduasam yenu enti ade na kwakwa ye haw kase de ato won so menei empania no enure nyina asaya na asai wo bia be so be wo ye wo se ye hyase na ye nkyerɛkyerɛ mapa etumi edefa ho eso na ye gyina ahome so e wa fisem na afen so yakọ enkofo amanso na kobra na menwie se etena na nkramofo no ye ntima mfa we ni nwienti kobra yankọ nkofo amanso so na Kenya man ni mu na senta me de bato manim se won mampanyi dada Kibaki na Nwa Kibaki woro no wachi na no ewo ensiedo na no ensiedo wachi ya no mu na enam so ma na video bia wa bedadwa kire se owura no ne nana ni mpon wa anya nchen video ni mu onu bo se sofo panyini Anglican na se Roma sofo a na wogina amunu animu bompa ye de ama amu no ene ani pa ifri na wa tubam wa babam sofo ye nyame nko anko ne mienu nyina kwa hwefam anam so bia ma posifo akwa fa krache no echo se de okoye ye no wonmo ntiase kurase ye wufo som de ama mampanyi dada
na won mo gya no kran kra na wotumi koye ni amon wosem sa de eni enyan kakra na sa ne kire kra kire wo mo no kwa kwatwere mu na won ma hwehwe na dwuma hwese bibia ye correct ya bibia ye correct nso de a na wom de na gina babia mra ne gina na won ma kire kire ne hyehye ya hodo bia ewo hɔ a de ni kwa so ye ene de wo so ye wa bra mampanyi dada wo firi mu na ewiase amansa nyina ebehwe nani achi afi Rwanda memwen na Rwanda memu a ye kro no yenim se ye nuanom kramofo de omompe preku asem kura anu nti se ebia wafo afoforo a enye zongo ene preku na muntie Rwanda yi Rwanda mansini ba ku bi efe ne se Kayonzo na Kayonzo no omo kire se February bosomi numu emu ana chief imam bi efe ne se Sadate Masenyema na Sadate Masenyema ano mo se we chief imam wa didi wo Rwanda memu pa na mosque sia samfa se bia ka Kumasi Central Mosque no ho de no wono ne chief imam wa wo ho na eno ewo Kayonzo na sa Kayonzo no mo se empanifo ne nkwada obia kuta nsuo ba sol de ma be ya sori on betel se kwi na dia na kwi ya omun kohwe a Sadate Mazanyema wono na wakura ba ana wodi agu prako kase bi so no dufu prako fum na prako de kwi na dia na kwi ya no mcha se wabro na kunu na obro no kunu sa no mcha se dabi nya eye haram e kire se yen kremofo no yen prako asem kura entoma jeli no Sadate Mazanyema wonko dam nko democratic sade wo ye no gu kremofo di mu asekura anu wo tesa asam no enya boapa yesa bia wo no wo be yesa o enti wo be fa lawyer na ne lawyer wo fa ye no ye friend lawyer you see Nzanjuguruma na you see Nzanjuguruma oh ngijunguruma dia wa hubo ukra wa dia hubo enye na ye wo siri wo lawyer ne de o ye friend lawyer you see Nzanjuguruma enu ye di me no oh ye na wa hai enu ye da be sem pese mu di kro ba bi free sa wono na ye lawyer wo twitwaje Sadate Mazanyema to be obaya ni nua to asre enti ebra you see Nzanjuguruma obagina ho no no kire sa ade ne bra mte to na mo do batumu me ko ma ye bia anya ye ya kire sa me no wo kasai o ma jeli no emfienum Sadate Mazanyema onkodem oso preko so ezo ma edita kore be hwani se wo hu preko na manum de bebrebe be bia de na mo ano no wa sere kore su ebuzafo ye jira we suri de zemri nyina si and the one mo boy ye kuku ajando voice editor papa o wi ya pare wa mananso ho a eno se da bi e wo se me bebom chidom me di full vemba ento ono asa betena afidie na chi echinchimi na Rocky wono so ebo ano kama eno achi na kosu asomoa de agu akire doso jawadwa o sare wanko heaven nyam bebusa na sempa sao ei na de ntisa wanko heaven na opede ei na woju ani wasa wanko heaven anwan to ma me na so pa de nyame mfa ncha wokra sao nyame be ma obi akwan wo do ma akwan na de wase o ka se betena so o se fa wo enda uza fa kosu asomoa so de ntisa won fa nturu ba na ka do beturu de o do beturu water closet point yakwan ya nsore nko eno achi no pike school fees na aki wonu nyina eboye chidom yenkonya ohinini ama crunches of mami premeni yenkonya nimu wone Libya boga nana yawo boama wonu nyina eboa bi papa mofi wonu so eye na fam de e de boae na yensamfo panyi Asante Benedict wonu so esaka se ebo nyina mu kroje waso ne so wie no se nuanu mienu munye edura numre no nsia ma bekenkan e de ama yetiefo yenso etena se ye kenkan semi medi ne akosia ejewa kode mene menua bema mehame boga nana kwabena kese yeko nyame ya adoma kina ebehia na de ho bia so man 88 wonna bedwafo na eba na enensem wo mde ba no kwabijai enu ade no kura swa
ɛna deɛ n'ani soso remember her ne week ai me ko di sala wo me ha me ete was avoya sorry so man 88 asem pedi pedwumadie no eto aso ama wo